Meda sipi se waje bre na wo hwe African show. Me a medi dwumadi mu chia me medin ede nana yaw apreku obetimi afre me mobium. Wo dwumadi so obetimi ahwe wo Facebook page GH Ashtown TV. Sana obetimi ahwe wo YouTube Ashtown TV. Subscribe and share more videos about African show. Wo ene de ye ba besua de. Adesua yesua ene yesua ade e de afa emuwam. Sebe ye wo aboa bi wo ho ne din ya hodo bebrebe. Ebinom friend Joseph, ebinom friend Okra, ebinom friend Aginamoa. Na edia hi na ye ne dia nkasa. Yesi Okra. Yo. Se ye pedia nkasa ye different sa aboa yi a, ne dia nkasa e de atwitwire. Aboa ne din a wode ba asase so e de atwitwire. Esan se wo ya aboa bi a se wo firi wo pem se wode ne betena eni giemu ne asomdue mu a da ne da nyina wode ne ho betwitwire. Eno nti din a ni ye defre no eye atwitwire. Na yensua de mfiri ha opanyi bi tena ase ni ye fre opanyi no agen. Na opanyi agen ye obi a no opemmo yen pa. Eno nti edurubire bi ma okokonya aboa bi a ni ye fre ne se atwitwire. No wode atwitwire ba fie ne betena ye. Dan da nyina so onya ahokwo ana se odena ba bi ana wate ba bi mpo no odi ne ho nkomo a obehu ne se aboa yi aba no ode ne ho atwitwire no na ye nkrofo enije ye nkrofo fese aboa yi die wonye ne tia ede isan se ye wo ayemu bebre ne no mutifie nanso dan da nyina wo nyina nta anye de ye ana aboa yi eno nti na mamipa nyina enije sa aboa yi ne ye ho nanso sebe mpanimfo se de otene gya ho wonna ya no onim se de ye hyehye ne fa opamini agene ye nipa bi a no opa aboa na sem nanso na de ba akode na onfa mpanasem wobebusa wo se ene de abia se wopanyina den e de enam to ho a obekobeba no na enna ho na aboa ye efre ne se atwitwire no obefa won prebebrebe opanyina den ono so nko anete eno nti na eba se abia ne yomu dia ono nko na ye na ade ne nam ne niam bi ode beto ho obekobeba na enna ho kosi bra ono ankasa de nani hunu se woni ho a atwitwire ene kofa sa ne ma nyina edi ema wono so duru ba bi a odakom eno nti wo ye na adwen se so obi pa aboa na omagi odi ho nkomo de kire ne namfofo no bi no oba akọ se aboa yi se me ba wo nchen ya kwan ya ofa so ne di ago no de ne ho twitwu ya na e me fe se wo mpa me pe no se wo pa bia be fa no ne nkotena ne yonku yi ba be fa aboa ne kokotena e wo motena di na kakra dane da nyina sade no oba opanyina gen ho aboa de ne ho twitwu no saa ma no ye no woni pam enti mo no so ani gye na mo ko sibra ono so ani ba ne ho so se na se aboa yi ampa se wo de niema bi ehia enam ne ade bi to ho a no aba befa se nti na no opanyina gen kan nti opanyina gen kan ya ommoa nti agen kan ya ommoa ne benya edin aginamoa se wote aginamoa na medin kwan ya yefa so de nya ne din aginamoa no eno no nanso wonne ye kasa mu de ya to ne din ahodo bebrebe esan se yen nipa ye ne toto abode din medamu nyina mose mode hye mobium nie koso a hweme e wo African show so na mede ne yewumim ene de yewumim na wonte ase ebe bre won ma pense mu obetimi ahwe ye e wo Facebook page GH Ashtown TV sama betimi ahwe wo YouTube so Ashtown TV subscribe boy na hwe more videos about African show medamu nyina mose epia meda sipi se waje bre na wo hwe African show me a medi dwumadi mu chia me medin ede nana yaw apreku obetimi afre me mobium wo dwumadi so obetimi ahwe wo Facebook page GH Ashtown TV sana obetimi ahwe wo YouTube Ashtown TV subscribe and share more videos about African show wo ene de ye ba besua de adesua yesua ene yesua ade e de afa emuwam sebe ye wo aboa bi wo ho ne din ya hodo bebrebe ebinom friend Joseph ebinom friend Okra ebinom friend Aginamoa na edia hi na ye ne dia nkasa yesi Okra yo se ye pedia nkasa ye different aboa yi a ne dia nkasa e de atwitwire aboa ne din a wode ba asase so e de atwitwire isan se wo ya aboa bi a se wo firi wo pem se wode ne betena eni giemu ne asomdue mu a dane da nyina wode ne ho betwitwire eno nti din a ne ye different no e ye atwitwire na yensua de mfiri ha opanyi bi tena ase ne ye fre opanyi no agen na opanyi agen ye obi a no opemmo yen pa eno nti edurubire bi ma okokonya aboa bi a ne ye fre ne se atwitwire no wode atwitwire ba fie ne betena ye
dan da nyina so onya ahoho anaase odena baabi ana wate baabi mpo no odi ne ho nkomo a obehu no se aboa yi aba no ode ne ho etwitwiri no na ye nkrofo ani gye ye nkrofo frese a aboa yi die wonye ne tia ede isan se ye wo ayemo bebre ne no mutifie nanso dan da nyina wo nyina nta anye de ye ana aboa yi eno nti na manipa nyina ani gye sa aboa yi ne ye ho nanso sebe mpanimfo se de ote ne gya ho wonna ya no onim se de ye hyehye ne fa opanyini agye ne ye nipa bia na opa aboa na asem nanso na ade ba akode na omfa mpana asem ubebusa ho se ene de abia se opanyina den ede enam to ho a obekobeba no na enna ho na aboa ye efe ne se atwitwiri no obefa won prebebrebe opanyina den ono so nko anete eno nti na eba se abia ne yomu bia ono nko na ye na ade ne nam ne niam bi ode beto ho obekobeba na enna ho kosi bra ono ankasa de nani hunu se woni ho a atwitwiri ene kofa sa ne mane nyina edi ema ono so duru ba bia odakom eno nti wo ye na adwen se so obi pa aboa na omagye odi ho nkomo de kire ne namfofo no bi no oba ko ka se aboa yi se me ba wo nkyɛn ya kwan ya mfa so ne di ago no de ne ho twitwu ya na ye me fe se wo mpa a me pe no se wo pa bia be fa no ne nkotena ne yonku yi ba be fa aboa no ne kokotena wo motena di na kakra dan da nyina sade no oba opanyina gyen ho aboa de ne ho twitwu no saa ma no wo ye no wonipam enti mo no so ani gye na mom ko sibra ono so ani ba ne ho so se na se aboa yi ampa se wo de niema bi ehia enam ne abiade bi to ho a no aba befa se nti na no opanyina gyen kan enti opanyina gyen kan ya ommoa enti agyen kan ya ommoa ne de nya edin agina mmoa se wote agina mmoa na me din kwan ya yefa so de nya ne din agina mmoa no eno no nanso wonne ye kasa mu de ya to ne din ahodo bebrebe esan se yen nipa ye ne etoto abode din medamu nyina mwase mode hye mobiam nie koso a hweme e wo African show so na mede ne yewumim ene de yewumim na wonte ase ebe brew no ma pense mu obetimi ya hwe ye e wo Facebook page GH Ashtown TV sana betimi ahwe wo YouTube so Ashtown TV subscribe boy na hwe more videos about African show medamu nyina mwase epia meda sipi se waje bre na wo hwe African show mi a medi dwumadi mu chia me midin ede nana yaw apreku obetimi afre me mobium wo dwumadi so obetimi ahwe wo Facebook page GH Ashtown TV sana obetimi ahwe wo YouTube Ashtown TV subscribe and share more videos about African show wo ene de ye ba besua de adesua yesua ene yesua ade ede afa emwom sebe ye wo aboa bi wo ho ne din ya hodo bebrebe ebinom friend Joseph ebinom friend Okra ebinom friend Aginamoa na edia hi na ye ne dia nkasa yesi Okra yo se ye pedia nkasa ye difference aboa yi a ne dia nkasa ede atwitwiri aboa ne din a wode ba asase so ede atwitwiri esan se wo ya aboa bi a se wo firi wo pem se wode ne betena ene giemu ne asomdue mu a dane da nyina wode ne ho betwitwiri eno nti din a ne ye de frɛ no eye atwitwiri na yensua de mfiri ha opanyi bi tena ase ne ye frɛ opanyi no agyen na opanyi agyen ye obi a no opemmo yen pa eno nti edurubire bi ma okokonya aboa bi a ne ye frɛ no se atwitwiri no ode atwitwiri ba fie ne betenae dan da nyina so onya ahoho anaase odena baabi ana wate baabi mpo no odi ne ho nkomo a obehu no se aboa yi aba no ode ne ho etwitwiri no na ye nkrofo anigye ye nkrofo fese aboa yi die wonye ne tia ede isan se ye wo ahemu bebre ne omutifie nanso dan da nyina wo nyina nta anya de ye ana aboa yi eno nti na manipa nyina anigye sa aboa yi ne ye ho nanso sebe mpanimfo se de ote ne gya ho wonna ya no onim se de ye hyehye ne fa opanyini agye ne ye nipa bi a no opa aboa na asem nanso na ade ba akode na omfa mpana asem ubebusa ho se ene de abia se opanyina den ede enam to ho a obekobeba no na enna ho na aboa ye efe ne se atwitwiri no obefa won prebebrebe opanyina den ono so nko anete eno nti na eba se abia ne yomu bia ono nko na ye na ade ne nam ne niema bi ode beto ho obekobeba na enna ho kosi bra ono ankasa de nani hunu se woni ho a atwitwiri ene kofa sa niema nyina edi ema ono nso duru ba bi a odakom eno nti wo ye na adwen se so obi pa aboa na omagye odi ho nkomo de kire ne namfofo no bi no wo ba ko ka se aboa yi se me ba wo nkyɛn ya kwan ya wo fa so ne di ago no de ne ho twitwiri ya na ye me fe se wo mpa me pe
no se se wo pede a be fa no ne nkotena ne yonku yi ba be fa aboa no ne kokotena wo mo tena di nna kakra dane da nyina sade no wo ba opanyina gen ho aboa ndi ne ho twitwi no saa ma no ye no woni pam enti mo no so ani gye na mo ko sibra wo no so ani ba ne wo so se na se aboa yi ampa se wo de niema bi ehia wo enam ne adeade bi to ho a no wa ba be fa se enti na no opanyina gen kan enti opanyina gen kan ya omwa enti agen kan ya omwa ne de nya edin agina moa se wote agina moa na me din kwan ya ye fa so de nya ne din agina moa no eno no nanso wonne ye kasa mu de ya to ne din ahodo bebrebe esan se yen nipa ye ne toto abode din me da mu nyina mo ase mo de hye mo biem nie koso a hwe me e wo African show so na me de ne yewunim ene de yewunim na wonte ase e be brew no ma pense mu obetimi ya hwe ye e wo Facebook page GH Ashtown TV. Some of me after YouTube so Ashtown TV. Subscribe boy, and more videos about African show. Madam Yinamase, a PR.